Yewra Kotokohene ahye na Abena Safo a Woraworaman hema se onkopa de sebrantie bi na onfa no emra na omesi bibi nkyira no onkohwe ne kuro Worawora so ema no na Kotokohene mesi aseda na me de ma no mabre enti sania waka no animu yia ekope na brantie kama anya akwakora wo abrantie no abeshom Yewra Kotoko. Hey.